Ebusia mechia mo obi anso afihia pa. Na no dwade yero santahene tenase na animunyam na wo hwe ensem miensa. Ensem de edikan eyekuma aya santaman nifa. Ebra mampohene akusaye de akere mampoman no amane kwanso. Ewo so mebo ohene amane na afenso de aka no. Ohene de atoso de ama wo de etoso bio nso. Eye dwansa adehyesem a entam apie mu no. Eba ahenimu no. Yero ahwe mu na kire se Bema waka ntam no ene de hyebranti a dwansa hema abo ne din no omu nyina ya ade ase a omu di dwansa akonya no a eyiye eno nti wahene hwesiesie omu ntemu a ene dwansa hene foforo a wo ba no obesai ede akire dwansa man de etoso bio ene echa apanyini apatrapa ba apanyini akonya no a ene echa apanyini wonya apatrapa ba apanyini ebio wo no ene ho nsem no sai na asem ni sitie pote asem na eba ahenimu no na efa eye bosompra kuma akonya no ho bosompra kuma akonya no ho no echa apanyine kire se bosompra kuma akonya no yero santahene de akonya no ehye ono echa apanyine eyem na se woye ne se akokọ baatan ene ne ba enu nti se bosompra akonya no do wateso no ekra kwa onu echa apanyini ene wotumi se oyi de oba besa ba beden eba bedi ade ena abusua na wo mudi ade no eye ko na abusuafo no so kire se echa apanyini enni hu tumi se woyi bosompra kuma ehene ensan se bosompra kuma akonya no eye sumdwa se bi wogina brane wote ne ho na se a wonhye wo bia ase enu nti se do wote akonya no so kra kwa eye ko na abusua no eye obasade se omohwe de hyebranti a sebi wose no fata na omode akonya na yede ama no eye sumdwane nti no bosompra kuma wonsai wo bedwam na emum wosai de kire yero santahene e wo sankrase eno na echa panyin se wonte ase na wono ene wo ho kwan se wosi bosompra kuma ehene ebra ekwo na abusua no so edikan yi bosompra omoyi de hyebranti ama de hyebranti na ba besoi de akere wo hene osantahene e wo sankrase ama wo hene na som wo hene wasom osantahene ekọ mfie duunu ena echa penin se wonte ase wo hene no a omayi no a wabesoi de akere osantahene a wo som osantahene kọ mfie duunu no onu echa panyi betu na de so na wonu abo de hyebranti wonu ayi de hyebranti afiri wonu echa panyi na busuam na wonu de bosompra kuma akonya no ede ama no na no na busua ne se wonni sa atumi no eno na nam so a omotam asem no ede asem ne ba ahenimu eno nti se echa apanyi wo sa atumi no e ka se wo hene a wobedi ade mfie aduonu onu echa apanyi betu na de so no onu abo foforo ede no abade a na kire se echa apanyi wo se nti a wo ka de wo ka no eno nti ahenimu no sa akonya no ye wode ade a kire mu de nti a akonya no ye wode a eni de nti a yero santahene ede akonya no hye wo yemu emma akonya no beye akokọ baatan ene ne ba enu nti atwa ayeye echa apanya asem ne ba ahenimu no sei na asem no esetie na ya na asem ne ba wo hene nimu a wo hene wo se nti a sebi wo bo akonya bia ene de nti a wo ye akonya no sede wo ye no enu nti sede da ya na yero santahene no de esi nnura no oka ho asem de kire yene abakosem mu ne kire se apatrapa akonya no anasa apatrapa kro no na eni apatrapa na de asaman na yewura kire se na bosom kase bi oye bosom tano kase bi wo ho no ma no maba na obiri ye boa na wone ne yere echa apanyine te no mu nyina ye kwanafo de nti anam so ma wantimi anware no enu nti no echa apanyine peba no ene wo mo kire won eye asaman nti okọ asaman ya wakwaye adura ko peba no wone kwanafo adehye ma no ekonya asabi entokwa enu nti ntokwa mu asam ne bepia ahenimu no se de be ya asomdwe beba ne nti no ena asamanfo no twa asase ede ye mpatade ede ema echa apanyine na asase no mu twa ma na asase no so ben sabi asuo mu na no na adehye ne kase asase ye twa de ama ohen yiri ewe ben asuo mu de
nanso asuo no sɛbi wɔyɛ baatampa ne nti no wofa mu a sɛbi ɛwo mpatre entom ɛna nam so ma yɛnya din apatrapa saa bere na ɛkyɛ apanyini na wɔte denkyɛmma so emprempren ɛne baby a edum baby a prisons yesi prisons no ɛhɔ ne ɛfrɛ hɔ no denkyɛmma so ɛno nti wɔhene ɛma ɛkyɛ apanyin fi denkyɛmma so ɛna ɔma ne bɛtena ɛyɛ apatrapa ɛno nti sɛnki yɛka ne yie paa de a apatrapa ɛbɛto asaman na saa bere na asaman nso so ne bosom no na yɛ bosom asabi na ɔmo so som asante yie paa ɛno nti ɔmo nana baako ne ɛfrɛ no kwafo nso so bɛyɛ somfo ankasa na ne som ne danso ɛno nti yɛwɔ santahene hwɛ no sompa so ɛna ɔbɔ bosompra kuma akonya no ɛde hyɛ n'animonyam nti ɔhene bɔ bosompra kuma akonya no ɛde hyɛ n'animonyam no ɛsom no wɔ som papa ɛbra bosompra sɛbi yɛ nana kwafo ɔkra kɔ na mmɛma ɛnni sɛbi ɛkɔ na abusuanim wɔno ne famu no na mmɛma ɛnni hɔ ɛno nti wɔde akonya ne ma ɔno ne nua bɛma bebrɛsɛ ɛna ɔka kyerɛ bebrɛsɛ sɛ abebrɛsɛ nhwɛ akonya no so ma no kɔpem sɛ mmɛma ɛbɛba ne nkyi na bra saa bra na akonya no na sɛbi na tumi wom na ɛsom no nso gyina mu enti ɛnam so ma ɛyɛ nana bebrɛsɛ n'ani bebrɛ akonya no ɛna ɔyɛ na adwen sɛ ɔno abɛfa akonya no na kane no na enum asɛm na yɛ tumi nti no nana bebrɛsɛ sɛbi abakɔsɛm kyɛ sɛ ɔba akagyetia bɛdi ne dwuma bie no ɛna ne nua kwafo saman ɛtoa no ɔkeetia na sɛdeɛ wɔsi birimu ne faayɛ no obirimu ne papa owie no ɔde okɔɔfie no ɔkɔbɔ amaneɛ sɛ ɔkɔɔkeetia de akɔto ne ne na ne yere twe na adwene si so sɛ wo nua yi aba wɔ so mpire no wɔsɛ na konya no wɔma wɔmfa de a fa akonya no to wɔkɔpem sɛdeɛ nhyehyɛ a wɔne wayɛ no bɛrima ba ne fie a na wɔde akonya no akɔto baabi ɛda na no ɛna bebrɛsɛ na bebrɛsɛ yɛ na adwene sɛ wɔnte ase nti no wɔamfa akonya no anto hɔ no mo sɛdeɛ nana kwafo ɛne ne yɛ nhyehyɛ no ɛno nti wɔde akonya no ɛma nana kwaku dua wɔde akonya no ma nana kwaku dua no nana kwaku dua bosom no ɛtea no ɛma sɛ bi bubu ne nan mi twitwa ne nan kora yɛ dɛ efiri hɔ sɛ wɔ nan na abetimi akɔsom na nana kwaku dua nso so wu yɛ kyi no sɛbi ansa ama ɔmo pusa ɛna ɛno n'akyi no ɔmo nsu no sɛ de akonya no ma nana yɛ boa nso bɛdi adeɛ no ɔno so yɛ adeɛ nko a ɛna sɛbi wɔde wu yɛ ɛno nti owu yɛ no obie ne hɔ no mo a wabɛtena kwafo akonya no so sɛ bosompra kuma ɛhene kopem yɛ afia pema hankuna de okununkunu mu a yɛwɔ santahene baayɛ no saa bere no na ɛkya apanyini a wɔkra kɔɛ no nana wɔte akonya so sɛ apatrapa ba apanyini ɛno nti bere ɔmo yɛ ɔmo adwen sɛ ɛkɔn na abusua no yɛ ɔmo adwen sɛ sesɛ deɛ mɛma abɔ ɔmo fie ɛno nti ɔmo ba bɛyi de hyɛ branteɛ na sɛ bi wɔaba bɛsom ɔhene no ɛna ɛkya apanyini sɔre sɛ dɛbi akonya no ne wura de akonya no hyɛ ne yɛmu nti wɔn mma ɛkɔn na abusua no kwan ɛma ɔmo ni de hyɛ branteɛ mfiri hɔ no ɔno mmom na wɔwɔ tumi sɛ wɔyi bosompra kuma ɛhene ɛna ɔmo de asɛm ne kɔɔ court ɛno nti bɛyɛ yɛwɔ santahene sɛ bi obedi adeɛ wɔ afia pema hankuna de okununkunu mu no ɛna wɔde to asantama nyina anim sɛ obi a ɔwɔ asɛm wɔ court bia wɔnkɔ yi mmra na sɛ bi na wɔno nhwɛ no wɔnsiesie nti yɛwɔ santahene apatrapa mpanyimfoɔ no saa brɛ no na de wɔdi sɛ bi yɛ bosompra kuma abusua no anim no ɛne nana afia nti nana afia ne busua no etie kɔyi asɛm ne baayɛ nkɔyi asɛm ne baayɛ yɛwɔ santahene hyɛ wɔn bɔ sɛ wɔbɛhwɛ asɛm no mu sɛ akonya no ɛyɛ ɔhene yere de a wɔde bɛma no sɛ nyɛ ɔhene yere de a na ɛyɛ abusua no so de nso a wɔde bɛma wɔn wɔhene hwɛ mu na ɔhene hu sɛ dɛbi akonya no ɛyɛ bosompra akonya ɛyɛ ɔno ane nsa no ɛna ɔyɛ ne saa de hyɛ nana kwafo animonyam ɛno nti akonya no ɛnhyɛ ɔhene yere ɛyɛ apatapahema ɛyɛ mu na emom no akonya no tene ho ne nase a sɛbi wɔsɔe kyi wɔ santahene wɔ sankora ase a sɛbi wɔte ne ho ne nase a ɔdi ne kui a ɔno awɔ ne nsa ase a wɔtɔn a sɛbi wɔnhyɛ apatrapa ba apanyini ase na sɛ yɛka ne yie mpo a apatrapa akonya no ɛba bɛtoo sɛbi ɛyɛ kwafo akonya no yɛmfa pato